Isi churu matwa to ana ase ni chudo te opani kese akwaba ya nana na ho te sei ya me adawroma me hoye ye da jase adawroma na udin di sei nana wadawroma me do ase me din de ya o mensa ababio me firi kontanse na tapa uduma se na me di me dwuma ibi nti mo kontanse kakara dwuma no eye boa no abo se o san me dwuma bi te se de adawroma me yekuani kase pa ye kase kuyafo me di mu tintimba pa ohwe tepa afa no nofa 2012 me na mnya best farmer ekuyafo abo soboro me na ye de ma me anti tubo foko kwa ibina dance for say me certificate na dia dance certificate kwa de nipa na ma no nsiabo na tepa de me heya mo matiam yo na kuyayo no gu ahodo emu de he na wo ye ho aduma na wadaroma ya kase be ma best farmer overall a bibia mu okoko me o mefuo mu anantwie me ye mfre bibi entosi no ne cream pepper ne ada ni nyina me ye bi enti me frase kuaduma de ni nyina me wuram bi se wafu do so a wo ye ni nyina sa gana manda wase ekuafo de na ebirbi ye bi se ekuafo ne doctor fo ne hwanfo he na ebo man ne ade anam se a metra asia da bia mete yesi edi ekuafo da mete edi doctor fo da enti bejutu se ekuafo na mboa o mayiyi pa o ba ka so bo adwuma na wadawroma ade ba kwa mate wo ho no so amfa ntoja yesi obi peja da saten akra betumi ate no kre yeso tutuo pa no kre eye me wo fa adwuma na me so mu na eni ade abefo nti emra no ma ye kwa bibiri anaja me ye na so minim ho adwuma pa ma sa asua de ho ene ma so akwa akiri ahayo egu ahodo sei ahayo egu ahodo miensa yedi kai obofo ene obomofo ene osombomofo ye kase ye kase we ye obofo da bi ye hayo ni uma ahodo miensa ye obofo bomofo ene osombomofo ahayo kura de e mi fi adwuma ye ka bofo hene a me ame wo fa bomire upeja wonsa obeti enti hayo de medi ha makowuram akoha enti minim ho adwuma kakra enti se ukan na se ukotimi kwaya mecho na agina kwam se da bi kwa ni yanku yanim enti yensi ni kakra na tiefo no so se yombeti ase ye kasa hayo a ene de hin hayo ye metima kan prince e ka kuadwuma ho nimum eye dwumadie bi a be ma bi eboa no se okonwuram akopenam na wadi bia beboa na busua na wato bi so dia ahwe na brabo na efe na hayo enam gwa hodo enam enwuram aboa ana hayo eno kire ema so se medika ka se ye obofo ene wo bomofo ono se ne bomofo ne de hin ye bofo ene dikan bofo ye obi a okum muanketo anko a na oton obi na odi bi so ba fie ebedi bi na oton obi so ehwehwe na brabo ehwe abusua na efe no bofo se okum muanketo anko a wo ye bofo sa na se kase bomofo a ye obi a okum mu akese ene nketo na oton obi na odi bi so behwe na abusua se de me kire mu no a ono de ne dwumadie ne mu odu sene obofo se bomofo no okum mu akese bi emoa no bibodina wa onim wadawroma ese wo no emoa bopon pa de bofo entimi wa moa no entimi nkum sa aboa no so ife bisawo etukro na ese adwuma kro na se bofo tuonko ana bomofo tuonko etukro no akorabo no emu enchichemu bibiri enti ansana wo be kro no wabo a ho se wo ye bomofo no akorabo nko ana bofo so akorabo nko because akorabo bi wo no a wo de bom wanketo a obetete ana abu akorabo bi so wo ekali enti wo de bo wanto amo bopon a unya no nyame amo a obeto no wo de akorabo nketenkete no wo de bofo de bo amonkamu ano wo de bo no a obetete no humu ani onya de obenya no okon be ene kate sombomfo nso a ono se ne ahin sombomfo ye obi a won de okum so no nko a ohu aboa bi a won tunutuo ohu aboa bi a ohu osuno ohu wansane o wan on tunutuo frante kra mfa no sombomfo ye obi a okum so no nko a e fa sombomfo
sono kwa luku no oye na wada wo mesre bisa aha yo mode ne kan na eko nana wada wo ma beti ma kan prince abofo ne de ya na bebre de ni kan ni mum somomofo ne abomofo ne de ebinum de sabio nananom mo mtumi ansa no makowure me hu se enye kwa sa de ye kwa nye bi ni nyamsem na mesra bisa se eni be na mukura monko anaje obi ada na mo nam nguram onsa ewie matumfo doso wo ye bomofo yi na okuri yame amwa be ye wo bi afie tumi doso yame amwa because obi kura wo ye bomofo nko na ade namba bomofo bi so wo nyanam obetim kura kwaje aduro atiaw ana wa ofie na ankasa kura na wo no kwa no obi obusuani bi kura betim akon atiaw nti wo kwa ese wonya haba bi na akọ obi a owo nduro bi na oboa wo na wo de kro na ohunu tumi bi ba obi betimi ma bo bi tumi wo de ba ebedai ebe so hwe na ohunu na so bo ho bai yesese mo to abo bi to a otumi so de pam to se bofo de mesre wada woroma no kre me ye bata me magubuum enso mo mfa nche no kre sa ni pansa na bo na be yesa na wo ta ni pa no yaso wani si enso wani a unhu opa ache kra unhu obeto no ukoto no so pe benya amane ni mo obi a wani no ya yenkam asem bomofo ana bofo ana so momofo e se ka ahwe ase yenkam asem yenin komo bebre bofo a obedin komo bebre no asabe onya bofo papa ye ko hunu mura mnyanka eye bebu ada ho se de bofo ko wuro ma ohunu nya nyina na woka na bisa ta ade ntia ene me bi ho no ma na ebi ansa ubisa mi ebi no ye sabe o bibi odi bibi awe ho ana wako hu abo bi a sabe o ono o pese o hawo abo bi kura timi ka je me pa che na wo kwa nka nchiro bi a what I say abo na ka wa sere wo se me sere o si me nyam ma fa furu nti entumtu eyisuma mu ana waka kire enya ni so wo kwa nka nchiro bi a na sabe o ni misanu ma na akochina apetaji ba na akoka me kwa si me ko hu wotwe na me ko hu tromo na no yanka na sa nemu wasuma se ne me kan prince bofobia bomofobia na sosom bofobia obibia odi konwuram adentina wo no a mo no mo ko wuram no yesi obedi wa yaw o mo di mo ya no mo ya mo twa mo ho sa to o mo ntuo mo hunu be prince enokre ebi sumambone ene wo ayawdifo no bi eho ene bi nso so wa na enye boapayo wo no ko gya mo no mo ko gya efise ye wo na so obo akwam ko dia se na wotwe no mo ma afie nti wo ba bi na so ba bi e ho na mo no mo station no e bi mo wo no ife wo na so nti bomofo no ya mo so na so ye mo fro ho na so nti bofo no aka atwa se bomofo no na se bofo na ka se ha de tena enko ba bia ami twa me ho ba o mo twasa o kan no kwai akase mo twasa nti tena ena mo se bia o manya nam bebre o di bi fa kwati kwai na wo de odi akosie no wakode ode ko hye nchechire be bia bofo no so ko ya na bofo no ko ya na kukuru ni misa aboa esi wanya abotre ne so tutu a okuna ya odi ni ibu won so ana se bio yodi aya on e bia na wo koja ne nan enye bo apaye onko di bone bia etimi de enema bebere ba so no watu nitu yo mibisa ebio se enti se odi aboba ko wuram aboba ni tuo so wo ko hayo ya obabu ha hu na watumi kan ta bo we de me hu no tumi ntunutuo no kre ebi ni abo abai ana mchechire mu no efise bomofo bia enu asabi hu no puru abatuntuo bomofo ono okum aketo okum akese na so puru ntunutuo kusie won ntunutuo akrante won ntunutuo efise enena ye nkwaye no aye basantia na wakwa kohwe amomre bi otwe bi wansan bi tromu bi amomre no woni de hin amomre wansan bema wanyini no pa abozi na no etumu no ne fa na amomre ode ni hu pa na so no kwa woni se wansan ni se enso chen de wo se amomre no gugu no wapem waku hu pa ono mo se no ntime nwe nte kontomre nkwa no ewe ne ma emre na enso so bepra obi ono otwe no nyina o mo se ne nka enso so se amomre bufu ne wo ba we se watu ntu abona ta so na se na ni bere a na wakora bo asan obitima pra na obitima ku
bɛpem wa ti de bia me hwan obɛforo a ententem so yenye ne sei ye free bofo kɔ bomofo ne to nketo ane akɛse nyina na some bi sa won na me pasem bi nso wo dia kwati nanso yenya ka se bɛpa ne bɛpa no ye ka se trom a woni abo abai trom ya abo bi a ye bopon oso ihu papa ihu pa na trom no so no ne su bi e won ho ana de ba bi anyame de ball no wo sasa inti trom ye ni abo bi a se wo hia no no anwi na sabio bambo bi ni hu a betimi enya amane enu nti na mo ntunutuo no yeto na sa na beto trom tuo no na waye bibi e wo widi bibi ti se de eye eduro waje eduro na dia so wani yesi so be kun trom de ja no man fa muso na ntene kwa yase sa be na mbase ye kirimu yehu de nti aye trom tu trom no ye nta ntunutuo oto trom tu a yese wo be fi a igwa sasaduro sese ye de enuro hamba wo mo nim de no e wo sunsumu igwalo anya sa trom no a obutuntu no e se de wakum nipa ne wanka ebe hantew ebe haw e ma wa nyame amwa kora bobo dam ana so be kasa basa na so be famu ahwere won kwa nti no ansa na be kum nti na se wuni bambo no ahu trom na ja opa ba bi afa trom no wo sunsum bisa wo sunsum pa trom wo sunsum nipa na dane na se enye nipa on se ewiase asa habaya hababie wo se anana wo mu a yeka se ayi wo mu motiti nuru habaya yi hababi wo no ma okasa woni ani ahunhunu trom wo sunsum pa ne mo woni ani ahunhunu enam se woni ani nso beto no tu am wonya amane na wani dia na se otuntu a na wo betimi afa no soro a betuntu na ba obaye wasede metati se bofo bi nsa pa ye ka obi nsa pa obi a wabo ni patu na enye de head a hyembra ma na se bi a yenkobu anukumfo no bi na emom se wo ko wuram na de on na mako tunutu na wakobo obi tu wota aka se ohunu se eye aboa e na otunutu otu kasa ya no kan aje okwe na nipa e no kresa efa beebi no no kra efa beebi so na ope beebi bofo okoro no na bomofo okoro ope beebi e de ni tire ahinta aban ni mo efa beebi so ye no kra fi se osunsum wo obi timi dane ne ho na obe challenge na so obe hawo timi dane no ho mansan na obe hawo wansan na ete hunu pa mansan no eye sabio abayifo no bayigoro no ebi dane ho mansan pa minim ona ne fa mero mu twa ho ana ho nkotro mo no hobi mo wansan de ona ne fa mere timi ni ma bi wo no mo a sabio mutimi dane ho mansan ye koso wahwe nti kobasa na tunutu a enitina bofobia na bomofobia tu abo ne tu no to for my team pagana na otwane watwa na so na otwane dua na dia be kire nti odane kura omra ne etwa na so o dia se ana moment na se kan be adwuma be twa no pe no se ontimi nane nti nipa no sunsum na ekuru wo fi wo timi wawu wa ntwa ne ntem omra no adane cause wo wu wi a ontimi nane mo no a mo jahye a wo pere na otimi de dane nti